President Mahama through Felix Ofosu Kwakye ɛde ɛyɛ last batch of ministerial nominees ɛbaeɛ no, ɛyɛ adeɛ a Bole mmabunu a wɔwɔ hɔ, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ wɔn dɛ because according to wɔn no, President ne ministerial nomination no, ɛnyɛ adeɛ a Bole ni baako koraa ɛka ho, and they feel disappointed sɛ President a wofiri Bole, wokurom ni baako koraa nka ho a ɔbɛboa wo ama watumi ara ne Ghana. Ɛno nti ɛyɛ adeɛ a wɔn bo fu yie yie paa, ɛna wɔn kɔ hyee lorry tyre ɛne ɛyɛ billboards a ɛwɔ John Mahama mfoni. Wɔn kɔ yɛɛ sɛ adwuma wei ɛwɔ John Mahama papa fie anim hɔ a. Ɛno nti mmerɛ nea esii wɔ Bole no, the youth no, they feel disappointed sɛ no obiara ni hɔ a ofiri Bole a wanya appointment as a minister designate in John Mahama government wei. For them, deputy ministers, even though onya appointed the ministers in here, deputy ministers ɛda so wɔ hɔ, but deputy ministerial position nyɛ adeɛ a ɔmo pɛ. Ɔmo reason ɛne sɛ when Akufo-Addo came to government, ne fiefoɔ na ɔhwɛ first, so John Mahama should have also replicated same Hey. so that ɛbɛboa ma development aba Bole. Wow, deɛ ɔmpɛ sɛ deɛ Nana Addo yɛɛ no, John Mahama nso ɛnyɛ same thing. Yes, when it comes to appointment. Ei, no, but nti baabi a egya no ɔma sogya na abusuafoɔ bɛyɛ Facebook page a ɔn sɛ billboard bi da fam na ɔma sogya no wɔ so. Billboard no yɛ hwan billboard? Ɛyɛ John Mahama billboard. Hey! Esi ne papa fie anim hɔ pɛɛ. President billboard na ɔma amuna to fam de gya atum. Ɛno ano no. Wow, come on. Even yesterday, it took the intervention of police. Ɛnyɛ police for no nti, anka ɛyɛ Bole constituency NDC party office no, anka by now ɛno nso egya bɛtum, because the youth were actually marching there to go and burn the place. It took the intervention of ɛyɛ police a ɔmo wɔ Bole a ɔmo tumi stop the youth no from carrying out that activity. Na mpakyɛ, ɔmo kɔɛ na abusuafo ɛwɔ efie, ɔmo attack obi adeɛ? Wosi agye Mahama papa fie no, ɛnyɛ adeɛ a obi ɛte hɔ. Ɛyɛ radio station bi nko ara na esi hɔ, so ɔmo anwura ɛɛ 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 building no mu. Ɔmo egyina abɔnten na ɔmo ɛhyɛ ɛyɛ taa tyre no ne wei no ɛwɔ hɔ. Na mpakyɛ, polisifoɔ ɔmo dwumadie wɔ mu ne sɛn? Ɔmo try to Yes, so far investigations has commenced because Savannah Region NDC ɔmo condemn act no. They have issued a statement, and according to them no, police ɔmo kye obiara ɔyɛ involved na ɔmo ma the law takes its course, because ade ɔmo yɛ no, it does not subscribe to party no nhyehyɛeɛ. Ɛno nti ɔmo nkye ɔmo a ɔmo kɔ di saa adwuma no na ɔmo prosecute ɔmo. The office of the Member of Parliament, ɔno ankasa nso were releasing statements ɛnua nyinaa calling for calm and also condemning the act a youth no ɛyɛyɛ. Mpakyɛ, munya signal bi sɛ that is what they were planning to do, so ɔmo anya appointment bi a, signal bi saa baa o us yɛ reporter yi deɛ sɛ? Personally, I would say yes. Personally, I would say yes, because prior to immediately JM ordered the first nominations ɛbaeɛ, there were some WhatsApp conversations from people from Bole indicating sɛ the first administration ɔbaeɛ, Bole ni biara anya ministerial appointment. They felt disappointed, but because ɔno na ɛyɛ head no nti no, they let it go. This time nso wasan aba, the first batch of ministers, ɛnyɛ adeɛ a Bole ni ɛka ho. The second batch a ɛbaeɛ, Bole ni nka ho. So they were saying on WhatsApp platforms, for instance, sɛ third one no ba na sɛ Bole ni ɛnka ho a, they will not agree. So we need knew that they were angry, but we didn't know that they were going to go this far. Wow. Abusua, yɛ reporter Christopher Poku ɛna yɛne no. Chris, mpakyɛw, before sɛ ɔbɛkɔ no, wada wo ma wo ɛyi Christopher Amoako. Yes, Chris, fa kyɛ me na Opoku bi di wɔ me tirim anɔpɛ yi, nti fa kyɛ me. Before sɛ ɔbɛkɔ no, ada ɔmo no president no nyɛm ɛnso wɔn mo ana? Because moanya president ana ɔmo dwen sɛ bi a MP no nkoa no ntumi mpush for development, gye sɛ onya ministerial appointment. Yes, so for them, no, the president is the president, and also the president must be supported to bring development. And we almost feel sɛ if one of them gets a ministry, other manager, it means that the youth will get jobs there. It means also that some of the interventions and our programs and ministry will really out. They are minister maybe bi ama emebi na ɔmo wɔ Bole, and so many arguments are being raising regarding the fact that they need a minister, because for them, JM is a busy person. Ɔbɔ fie mu, but sɛ ɔwɔ minister as JM ɛyɛ bi no, minister no nso yɛ bi na ɛde nso bebree ɛbɛba Bole. They are saying that even though sɛ Bole na president efiri, the president has been MP, minister, vice president and president for the first and second term no, ɛyɛ ade a Bole's development is not moving as at a faster rate. Ɛno nti no, if they get a minister, ɛyɛ ade a minister no ɛhwɛ ha ɛde nkwan ɛreba fie mu, na JM nso hwɛ ha de nkwan no bi ɛreba fie, nkwan no bɛyɛ bebree ɛwɔ fie. Chris, meda ase, yɛbɛsa aba hɔ akyire, why? Mate. Alright, Christopher Amoako ɛna yɛ reporter yɛne no adi nkɔmmɔ no. Hey, asɛm o, Ibrahim. Sɛ wogye ne sɛn? Sir John, yɛwɔ 276 constituencies ɛwɔ Ghana. Sɛ constituency biara ka sɛ ɔpɛ sɛ yɛma ɔmo minister a, na sɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛnya 276 ministers o, which you and I know sɛ ɛntumi nyɛ possible. And one thing we should also understand ne sɛ obiara play role o, ɛna President John Dramani Mahama etimi enya aba no. Nti sɛ Bole Bamboi mo no, you have a whole president o, fine, mo nya minister yɛ, but mo no you have kyerɛ sɛ aboa no, sɛ ɛyɛ aboa a mo mu wɔ ne ti ɔno n'ankasa. Sɛ Nana Addo You have the head. Nana Addo no ɔyɛ etire no, but Dabi o, mo mu deɛ ni sɛ Ken Ofori Atta nie, Akwasi Amoako Atta nie. Ne sɛ So ate aseɛ, bobɔ list no. Ohun sɛ adeɛ no baeɛ no nti ba sɛ Ghanafoɔ eduru time bi, Ghanafoɔ condemn saa adeɛ no. Especially ɔmo hu sɛ ɔmo kaa sɛ o, because sɛ ɔmo ayɛ close to him no, Ken Ofori Atta, eduru time bi a for the first time in the history of the Republic of Ghana sɛ waa wo party for members of parliament ɔmo a asɔre sɛ minister bi yɛn pam na ɛnyɛ sɛ a ɔmo mma parliament anaa ɔmo ne government ɛnyɛ business. Ɛyi o, ɛnyɛ sɛ minority na ayɛ agitation wey o, party foɔ ankasa, members of parliament, ah, still the president, the then president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo amfa nyɛ adwuma. Nti these are some of the things, and nipa no yɛhwɛ based on competence. Obiara ɛyɛ adeɛ, but obiara hoɔden ɛkyɛn obi deɛ. Me deɛ, me ɛyɛ a mehu sɛ amanfoɔ ɛwɔ sɛ mo fight for more ɛyɛ development. Mpuntudwuma bɛyɛ na ebetumi ayɛ ama mo, ama mo life ahenha mo. Ɛnyɛ obi wɔ hɔ yɛ ama yɛ ama constituency ne minister, but at the end of the day constituency ne enya nfasoɔ papa biara wɔ so. Nti yɛnya abotire. Oh, in politics. Oh, you have a whole president a ɛwɔ sɛ mo push ni so, oh, wabɛyɛ ɔmanpanyin second time yi deɛ, yɛpɛ sɛ before a wobɛsi so no. Yɛhu major facelift Bra wobɛfiri so ɛwɔ sɛ ɛwɔ Bɔle yes. Bambɔe na ehu sɛ ɛne deɛ na ehu sɛ mo mo wɔ genuine concerns because obiara pɛ mpuntu dwuma ɛwɔ ne mpɛsoɛ so, obiara pɛ saa deɛ no, but to the extent sɛ mo hye ɔmanpanin billboard, mo nso mo nkɔ hye ayi ɛɛ mo mo nyinaa ɛyɛ ɛyɛ criminal activity. Hwɛ hwɛ ɛna ɔmo kita me ɔmo kita gallons o. Yes. Wohwɛ ayi na aberanteɛ no de gallon na abɛsi hɔ no hwɛ ɛna It's about time we start ɛna ɔde abɛsi hɔ yi. prosecuting some of these things. Ɛna ɔde abɛsi hɔ yi nti. The fact sɛ woyɛ party ba no nkyerɛ sɛ wo no wo wobɛtumi ayɛ biribi a wopɛ. We have laws in the country nti yɛma ɛhyɛ aseɛ and me I believe in sɛ laws no woma ɛhyɛ aseɛ ɛredi w'ankasa wo fiefoɔ a abɔntenni ɛbɛsuro ɔbɛka sɛ ei na sɛ deɛ ɔbɛn no koraa no wama mmara no ayɛ adwuma wɔ ne so a ɛndeɛ me me deɛ deɛ meyɛ a ɛ ɛ ɛbɛyɛ ayi. Ɛna one thing nso ne sɛ deɛ ɔsɛ ɔmo te aseɛ ne sɛ sɛ mampanin tie deɛ mo ayɛ yi, you see deɛ mo ayɛ yi, the impression mo mo pɛ sɛ mo mo create ne sɛ obi ɛpɛ bi a ɔnyɛ wei na ɔnyɛ bi. Exactly. Nti mampanin hwɛ na ɔbɔ di pɛ wobɛhu sɛ obi nso so de atum sɛ ɛneɛ sɛ bɔɔlefoɔ ɛhye tiles wɔ wo papa efie anim na Eh. woma ɔmo apɔn woma apɔn ebi koraa na Ɛne- genuinely mampanin pɛ sɛ ɔyɛ bi na bi a deputy bi a na ɔde ma. O o yɛ wie yɛ. Woyɛ wei no o sɛ o sɛ wasɛm withdraw ɛyɛ ayi no because koraa. ayi hɔfoɔ yi sɛ bi a na deputy bi ba hɔ deɛ mo yɛ yɛ yi ɛbɛyɛ sɛ oh okay nti wɔn de wɔn hye tiles wɔn kɔ ate ɛkɔ party office ɛkɔ sa party nneɛma ɛsɛn no no yamma wɔn deɛ ɛneɛ yɛn nso so a yɛwɔ ayi ayi Ahafo South West a for the first time yɛde seat ama mo no mo nso so mo mmerɛ bi ahɛn na kakurofom fo asɔre, you get it? Nti adeɛ na mo yɛ no, adeɛ na mo yɛ no ɛnyɛ. In fact, ɛnura ɛnura I was happy sɛ the member of parliament of the area, Yusuf Suleiman, ɛnura quickly na ɛhyɛ aseɛ no ɔ appeal to mmabunu no sɛ ɔmo nya abotire, ɔmanpanyin onim deɛ ɔyɛ, ɛna so far as sɛ ɔyɛ member of parliament no, he is there to serve them. Mpuntudwuma no na ehia sɛ yɛbɛtumi push de aba o, but wohyɛ aseɛ ɛhyehye wei ɛnna ɛka no sɛ already ɔwɔ ne books mu koraa sɛ ɔbɛma no baabi na ɔde ma no, yɛbɛka sɛ ɔde agitation a moyɛ yɛ nti na ɛde ma no. Ɛnɛ another constituency nso te hɔ a ɔmo nso mo ɔmo asɔre. Nso asɔre sɛ ee ɛnɛ yɛmpene yɛmpene. Ɛnɛ sɛ saa deɛ wei deɛ na de bia meka sɛ baabi a nanka Asante mantam a nka ɛwɔ sɛ na ɔmo yɛ demonstration pa NPP time na nka ɛkɔ Abiri East because ɔno na na vote akɛseɛ no firi ba for the ruling party, but still na no wohwɛ a mpuntudwuma no na ɔmo wɔ fam. Yɛma ɔmo MP koraa minister last hour no, still no sector no a yɛde maa no na ɛnyɛ sector bi a obetumi ayɛ biribi kɛse de aboa ɔmo. Nti megye di yie sɛ na nka maybe yɛyɛ ɔmo akwan ne ɔmo mpuntudwuma bi ma ɔmo ɛna yɛ amma ɔmo MP no koraa minister koraa na nka at least ɔmo bɛ pɛɛ no than sɛ yɛbɛka sɛ o okay sɛ mo sɛ mo pɛ minister na yɛde no akɔhyɛ sector bi. Ɔyɛ minister alright, but the necessary development no mo nya nti yɛbɛsrɛ. Ɔn sɛ adeɛ ne sɛ nka me deɛ wei kura yie yie ka mo nna ase. Wahu mo nna ase. Because adeɛ no yɛ Na mo nkyɛ regional basis o, yɛnyɛ no constituency basis. Mo nkyɛ deɛ nti a mo hia more. Ɛyi deɛ yi ɛyi ɛ Nana Kwasi ne deɛ na mahu, menim sɛ any other region biara deɛ soso aba deɛ a. Wohu sɛ si every region biara automatically ɔwɔ one. Oh, at all least 60 because obiara wɔ regional minister ɛna sector ministers no abɛka ho, nti ɔmo a yɛde regional ministers ka ho, ɔmo a ɔmo deɛ dɔɔso, Northern Region wɔ four, Volta Region wɔ four, Ashanti Region three. Hey, Volta ebi four. Mu two two two. Greater Accra yɛ three sɛ regional minister ka ho a dɛ yɛ three. Greater Accra because Sam George ɛne Naa Momo Lati na regional minister ka ho. Nti Yɛsi ayɛ kasa northern region nso so ɛyɛ three, ɛ northern region yɛ sɛ four. Wɔn regional minister ka ho a nti ɔmo ne Haruna Volta Murtala na nko ara na Between northern ɔmo ne region vote. Volta na ɛwɔ ɛyi, but adeɛ no ɛyɛ regional basis na yɛyɛ abaa, but Sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ no constituency base deɛ a, sɛ ɛno deɛ ɛbɛha adwene o. Obiara ka sɛ ee ɛndeɛ me constituency, me constituency. Enti yɛbɛsrɛ, saa nnoɔma wei no, ɛyɛ archaic. Wohia biribi a ɛnyɛ saa patapaa sei na yɛde yɛde request biribi because woyɛ no, wonnya public sympathy koraa bi because wosɛesɛe ɔman agyapadeɛ anaa wo ara wo party agyapadeɛ. Right ɛyi Eugene ayɛ ɔsɛ the NDC youth should stop the violence please let's protect the party ɛno yɛ ne deɛ a ɔde aba anɔpa yi.